Hallelujah. Amen. Amen. na onyankopon akwa wadam ha awurade asoma no ebre mu ya wadifo ne ya wadifo ya wana ka onyankopon adwene ekere oman no na obompaye no srese awurade ntwe oman ni mfiri won bone ho na wonfo ni si wakwantere ne so sane obeya nipa nyina benya nkwa papa so opa nwoma so nya nanum de ntira na mum ni ye mu ntira se odifo da bia won se wote ha na wakan kwaje sam no aka de awurade asoma na enokwasam se sane obeya awurade ani monyam beda dintra ena ye be ko papa nchen ahode ne ne wosra awurade de agu no so ni nyuma de ne ho adanse ye na wanka sa beti adanse ye ene ne ma awurade nam no so aye mi bobo ni din ne mama na kwa aba na fa ahode ne wosra je no so aye aba bibia wo bia ne obeti awurade nka edin no eye bishop Albert Saki Kwapo
Hallelujah. Yamaya papa akwaba eba afidie so. Bishop yamu akwaba. Asofo mejo so ebru. Na amupo mo te sen. Onyankopon adom ye ho ye fa. Eda otumfo onyankopon ase. Amen. Ewo ne bambo ne hweso papa ode adom yen. Na eneso so eye yawada. Ene yemfa akwenya ne yemfa nchi asronko. Ema Sumpa TV ahwefo ene Sumpa radio etiefo. Ene wana o Facebook ni nyina ye ma omo nyina ajo enim se mopomo soso eye secretary madam abodwe mojari di momo afrosane erade e de afe akamu fie. That's right. Na enkanka menchia sida awa. No. Ahwefo ne sida awa atiefo se mre bia mo sai mo mre ne mo adaje My God. na mo ne ye bom awa Sumpa fidi kese iso. Yes. Sabre de obi mfro bi no be so mfro bi na ka kira ne se odifo no Nyankopon somafo one ni team ne nyina abedu na enanwumre so wabado fabre so. My God. Say nyame mfa won so. Yes. Na wa wo hwe yen a wo tie yen wo so onya home ma won kra. Say de Nyankopon fa asomafo no so ma onya ogie fa hodie akwahosane e de ma nipa empempem no Nyankopon so fa me ne mi team so na won so botai tia Erade Nyankopon de wa ba asase so no botai no etimi abam. Amen. Ebi enene dedi kan a wotie yen a se asampa nipa fo e de social issues no ba na omo sign out pe na omo de baton no amasida awa. That's right. Ti mamemfa sanchi akese ema asampa nipa crew no nyina eya asampa nipa panyi one na pamfo nyina ya mamu nyina ajo na yanko eye MCR azuka bema ene na pamfo nyina Nyankopon onhiramo. Yes. Na sida awa eye free non kronko si nondu na enije sem ne se enye nyame asem ko an ye de brɛ. Ya bio. Ye no che nyame asem yi a ye gira so bompai. Yes. Na empire na chi no adanse no eye pi. Adanse no eye asroto one oyare di adanse edwumasem edi adanse. My God. Awarefo edi adanse. That's right. Akwantufo ne nkratasem edi adanse. Yes, Lord. Enu nti one wato bone mu na opese ode wo ho a ontimi nde wo ho edi adanse se enam Sumpa sida awa iso wanya home edi ama okra wanya oje eni fa hodie eni ama wo ho. Hallelujah. Amen. Na yaba ya maudi nsi si TV no so na o documents bia o de good TV nanim no radio no so emra nyame asem ba na yewi aye bom payen na Nyankopon tumi no ebo wuram na eno na ebie tatefo no tuma bo se adanse na we frefri ha we frefri sunyane we frefri nkrai we frefri koforidua kumase takurade na obia adanse no adoso ene baby bi o hwe yen na otie ye bia mesra rade se o ma adanse no bi enya den emra ofio. Amen. Baby bi o hwe ye free bia Nyankopon adanse no ento so. Amen. Ena insuo na gugu wo mia enti ebia na o TV no eni nkoyi a fa phone na ko Facebook ho na obenya ye live o Facebook ana se oko Sumpa radio obenya ye na ene dan so waye hira enti sabre dia frobi no be so frobi se sida awa do no abo na yahye sida awa jumedie na se dia to so mienu fa phone no like Sumpa page no na o like we are share ena menye humu a mo share link no efama afoforo so na omo hwe jumedie no bi mre bia me ka kira wo se wo share link no na obi hwe na obi tie na onya oje a wo na wa share link no wo na sa oni kro no waje na ma Awurade. Yes. Na Awurade wa akatua bi inhire bi a wo na wo share link no
Kona sa inhyira no ebeba oso Jesus. Sam ready yebekọ Facebook no so tell na ya chia nipa mienu miensa pe na ya ka kire mo say yehu sam abaso na ye nimo and ebu musom ewo sida awadwumadi so Sam ready osofo abanase yenko Facebook no Bishop when na yesomo Facebook no so a Bismarck Avia Abasage ojina so Nana Jesiwa ejina so Mary Sam ejina so Asumani Root ewo so Aisha Dauda ewo so Efiesi Odiwa ewo so Jacqueline Ampofo ewo so Mary Aqua Marilyn Ayeyi ewo so Sana Patience Sampale UK enso ewo so Danso Michael ewo so sa enso na enhyira bagina so den Asumani Root enso ewo so Root Asamoah enso ejina so ena yenua ba Sheila Adepa enso wo so ena Sam Grace enso ewo so Facebook no so ayeshepa Dora Ampofo ewo so Mary Sam also Mary Akwa so Jimaima Usu Afriye ewo so Sanso Anadora Ampofo ewo so Sanso na Root Asamoah ewo so Ishmael Ademole ewo so Asumani Root ewo so Osofo Felicia Nchuwa Harriet Oduro Linda Owusu US ono so ewo so ene afufuro bebra omugina so ene omayeshira amen Demon share link no ema afufuro so enhwe bi sanya unim no yeba ayesida awa dwumadi ayede bra one say himfa na ye gyanom enyankopon no wo where is the God of our fathers the enche ebisa san say yene ye gyanom nyankopon a obo ye gyanom ho ban ohwe won so na oho ama sem no e kamia ye say ye penso ye hu nyankopon no ne bambo ne hwe so papa no sania oje ye de gyanom free Misraim kosi kena jojo wo ho ama sem no e na obi kra say me kwa onkoduro na wotwi obi kra ne kunu yere ne nua say me kwa basese ya krana na accident Ghana ya nipa mako dunsia osofo hifa na asemisi potri kom sunyane kwan so ya kire ayo sunyane kwan so abusuani bia na de hwe ho aka no ya mamu nyina hyeden enya senkweto aya awira wosem nipa awira wosem wakraso kwaba enne obi esuma duru bi efise di ohwe no di okoba ema busua ensa kowa na no oro no koya wa mano yesre busua de say yemamuhwede mo amode hye bia ho aka no onyame ohwa na mu no ohwa na mu amen na wotwe ya na okasa fa se enam se ye di dwumadie bi okira ene na de chiememere daniti tima ye di dwumadie no ena ye ka ho asem na wotwe na team ni nyina ne say great door is open a prokese bi abue na pro na abue no asomafo Paul say one asolitia wopon oh Jesus doors hallelujah amen and ye quotation free a 1 Corinthians chapter 16 verse 9 the besaya timobium a prokese bi abue amame e mo adwuma yo no obia krache na wakan efri say obue eprokase a emadwuma ya no beso aba amamen na wana wasori atia no doso amen amen babibia awiraho sam ne se onyankopon de waye na fam de na yeden awie a wose nipa a ye fra rade ye som nyankopon no ka enya mfaso also se wana osolitia no enya baako na enya mienu wana esolitia no dosu ena solitia koso dodo that's right ewie bremo solitia koso ena nam obi nti obi size form obi adwuma gu obi aware gu obi buafo afre na brabom nioma se basa de nipa bi abra ho finchia pi no solitia nti nipa bi de edakro pe asani nyina osani wie pe no akopa ba bi agira sa na eno ena na wotwe yese ye ho adwuma eno ne ye bisa se enti obi a wabo obotre ne ya brabo na onti boni mo no eno so solitia so betima ya adwuma na that's right eno na
asofo ka se ane na o botre ne ya brabo aso ne ti abetimi aye adwuma enti se eno na se wan hwe na wan sore anyina yema ni bi wa nyame onfre soro mo soro emeye mwa jese wan kasa oye eno ne hu se Daniel nora o pai mo adazie 30 days 39 o se wa anye day wa ni di wa no o se de wan sra for 30 days. No, the bomb by a rade, and no, and a rade, a small buffalo penny, Michael, my ebetu charge. Yes. And they was said, you will never be what I am firing, and so I did not a solitary. Now, your best say, I confess Thessalonica for woman. Papa, a timmy, you would do so, cause you don't watch channel. Oma 1 Thessalonians. Chapter 2 verse 17 to 18. Mama yenti Nyankopon ase. Na yen de anuanom ye firi mo nchen break akra bi mu e wo honam mu na enye akoma mu eno ye bo modin bebre ani gina pii mu se ye behunu mo anim enti anka ye pe se ye ba mo nchen me Paul Tito ne prekon ene ne mpire no so na Satan esi yen kwan. Osofo. Satimubium 18. O se enti anka ye pe se ye ba mo nchen me Paul Tito prekon ene ne mpire no so na Satan esi yen kwan. Amen. Amen. Osofo ehu asuma for Paula. Onyankopon aka ne ho asem. Oh Jesus. Se Paula ho kronkron ahye ne ma. Osofo nipa ne handkerchief esa yade. Yes. Nipa odome obi se wo wani mfra na wani afra. According to Acts chapter 13, oka kire kobre dwomfo no. Yes. Oka kire nipa so oye Elimas no. Oka kire ne se kusukuku si wani so. Amunum ho ada nipa na nyi afra. Say nipa yi ope se osofo okọ baabi. O se nya mpre baako na nya mpre nu. O se Satan esi yen kwan. Enti Satan empese Paul pese okọ bua obi no. O se mempre esi no kwan. Enti ma me ne papa so the tiani bi na ya kan kira wo no. O destiny helpers no. Yesi won kwan. Yesi won kwan. Obi hwe obi tie ye. O adwuma na wa bie no. Won oba be ye adwuma, won na oba be ton yamma. O atofo no. Sunsum no. Yesi won kwan. Bi oba be ware ho no. Yesi won kwan. To the barrier pa. Osofo bi oba bua wo ama o promotion no abaso no. Yesi no kwan. O transfer your bua wo no na wa sign amount na o transfer na abemu no yes in the coin. The devil is working. The oba bua wo e wo obi man so e ma onkrata sem no aye yie no yes in the Coin. Enti ene nyame asem na aba no o de ba wa bra bom no ano de osofo de nyame honhom wo no so enti obi se na menua no mpem asem menua no wura afime na mabusu ani bia moa me Satan esi wo kwan na mawade na eche Satan esi wo kwan esi wo yire na kwan wa juma na enti men koso no Satan esi adwuma no kwan ministry na ni penti membem no Satan esi ni pakwa se ya Sino kwan. Satan esi kwan enti oni o mabugo ha osofo yemfa ye ni hu aso ade no edi banya yensan ko Romans chapter 1 verse 13 Romans 4 mati ba ko yimodomi ensa enso enuanom me pese mu hu se mabɔ mitirimu mpre pi se anka meba mo nkyɛn nanso wasi me kwan abedu sese na menya mo nso mumu ababi se amanaman a aka no amen. Santimu bia ahwefo na tiefo mo die nanso enuanom me pese mu hu se mabɔ mitirimu mpre pi se anka meba mo nkyɛn nanso wasi me kwan abedu sese na menya mo nso mumu ababi
se amanamaya akano amen Paul Kroyao. Paul Wabene. Nyame honhumoro. Also wa body tinimu. Se ko beba. Emprepi enya ba ko ni. Thessalonia and Roma. Enti no yesi no kwan. Say ye manama. Enti se odifo Daniel. Odifo Daniel. Nyankopon na kasa yino. E di amama Prophet. Se obofo edi bibi bre no na paahia honhom etime sanka wo chino se yempere am fa ko man for 21 good days oye fasting sanka oye muada sa na wotwe miensa 21 days also when did wanom wansra ukumpo etene ye no kasafa kwan ya Nyankopon biebia ma wo aso niema esolitia no Daniel Kramale. enti obi hwe ya obi tie ye osofo niema bi solitia wa ebe da na wahu efiri se enura ye tie se Daniel se Persia honhom wona ka wo ho wahu bi ono na Nyankopon bie nani onu kuto no hu ye aso wona ka no ho na dia ehu kan wo obo se bibi si omo sense so mo aso Paul de Daniel de so hu Nyankopon enam daye sonso osofo se wo ho na bibi si wo kwan wa brabom a nyame so daye e mo hu se daye a wo soin no eye bibi si wo kwan enti okan Job chapter 33 na from verse 14 no kona o se Nyankopon kasa ba konem pere no daye sumu anso nyame ma ye nwene ho waso wakoda ho pa no so no na ho ato so no ena nyame so watenetena e wo daye sumu so bepie wani na niema hinta so koto menemu okoto afuna na no Onyankopon ju wafrim enti osofo obi tie yen de bi obeso daye na okoni nchi wo dayem anso so onim say yes solitia de bi obeso daye ne formal places baby a watena pay baby bia wa ye adwuma pay kro bi a watena mu pay eno obi wa buruchiro anso obeso daye bia na wo Ghana owo Europe anso obeso daye bia wo Ghana owo US obeso daye bia wo Ghana adwuma na oye dada na ode Africa Ghana no eno an oye obetia wesi na hwehwe dan etim osofo jacuzzi no obiade mu story building or the left na afro aso beso daye no na baby bia wakọ ha dan chima ha obi na kurase dan bi baby bia sad fi ho not na kire se solid bibi solitia chompa ochi obi beso daye bia na ne s na no de no ne s na de no shit nyina kasa se solitia echirisane abrabom echirisane osofo beso daye na sebi tete bomba latri ena okoso obeso daye no nenam yuremu obeso daye no nenam yuremu aso bisa se baby owoyi die pa na oni egura woye eye echirisane eye niema na solitia honhom obi beso daye na ye wono pane obeso daye no odidi wo daye mu obeso daye no odwade nsuo mu obeso daye na onenam aforo mu obeso daye na nsuo bi pese fa no obeso daye na di bibi bonitim obeso daye na otete mako obeso daye osofo na owie bese obeso daye na mo apam no obeso daye na bo aka no eye kirisane aho kire yade enenu bebre na nipa bi so ya wehu se bibi solitia na wampen wasamanka ena wadane yadofo no enti na ye program china ene memene da se ade bi e solitia bra na ye be peja nkwa urade yes my god ye won pai boy ye boni fie ena ye won pai boy ye bono asore Jesus enye sampa bombi ni nyina de na ho den enenam enti mame no ko MCR yenko fa dance be ba ku miru ye won se nipa bi a nema bi solitia won a otu anamo ba so no fie be bon pae ye hwe gesi ye enti azuka be ma ne na pamfo osikamu mama yenko eye MCR na momfa adanse be miru bi to so
na hwefo hwe se abrabo no ba bi akodu bia nneoma nsɛ Dabi. na wɔtwe nyina yɛ ba sɛ yɛ bɛkanfo nyame akyerɛ ya ka nyame tumi akyerɛ Yes, Lord. ba bi abrabo na ko Oh, Jesus. awurade ba mu a ɔkyerɛ yɛ afofida Oh, Jesus. Great God. Great God. Great God. wahwɛ tv na Oh, enti eduma sɛ tu car no Nebla. na fa bra so no fi Now open no kese na yɛnkɔ bi. MCR no mmra Yes. Sida asafo deɛ awurade ɛyɛ sida nyankopɔn ayɛ nie papa deɛ awurade ayɛ nie aberanteɛ yi a wɔgyina ha yi ɛyɛ maame ba a ɔtɔ so mmienu ne ka akyire ɔbɛbɔ ɔwɔ nkranman mu na aborɔfo afiri aburokyire baa Ghana sɛ wɔn ba bɛfa players bi akɔ aburokyire na yɛ players maako ɛnan aberanteɛ yi ka ho ɛbrɛ a wɔn baayɛ no wɔn bɔ bɔɔl na obi atia aberanteɛ yi nan so ɛhɔ na ne nan ahyɛ aseɛ ɛporɔ maame di amirika ɛbɛhu papa maame si council ase ɔka kyerɛ ne sɛ ɛyɛ tuo ɛna yɛato aberanteɛ ne nan megye di sɔm de bɛto screen so na wɔ hɔ bebree sɛ etu aboba yɛato ɛna ɛwɔ hɔ no na papa ɛbrɛ maame ne bɛhu a wɔmaa na akwankyerɛ no etu aboba o sɛ yɛdie yi o ɛnɛ ɛkɔ aberanteɛ no na egyina ha no ɛbrɛ baa saa no aborɔfo mamenka agye kakra nkyerɛ na yɛnte aseɛ sɛ yɛwɔ biribi awurade de dom nipa a yɛfrɛ sɛ talent woba asase so obia ne deɛ ɔde baayɛ aberanteɛ yi awurade kyɛɛ no bɔɔlo bɔ na ɛyɛ academy na ɛbɛfa no kɔ ɛsɛ ne bɔɔlo bɔ a wɔbɔ no nti ɔmokɔhwɛ no kwa a wɔde no kɔpie nkraman mu ɛnkyɛn yɛ kora wobɛte sɛ academic nyinaa kɔhyia yɛ a na aborɔfo bi aba Samoa agya mu nyinaa kɔpie aberanteɛ yi na ɛfa golden yɛfrɛ sɛ ɔfa golden deɛ bɛn boot no Ghana the whole Ghana mokɔhyia ɛduru sɛ aborɔfo ba bɛfa nipa 4 no a yɛde ɔmo ɛkɔ akɔbɔbɔ wɔ Europe no obi de ne nan kakra ka ne nan kakra ne nan ne nyinaa na ɛporɔ san fa ne nan no to so na obi ahwɛ deɛ hia sɛ wopɛ awurade na wotra awurade nwunu ase na awurade bɔ ho ban no ne nan ne nyinaa te sɛ deɛ yɛatotuo anaasɛ yɛde ne nan ne nyinaa wura gyam anso nhyira nka awurade sɛ ɔmo ka sɛ gye sɛ yɛyɛ ne nan ne surgery ɛna ɔmaame ɛde mmirika meka kyerɛ sɛ wei deɛ yɛ ɔborɔnsam anwuma nti awurade de ne nsa bɛka ne nan na ɔbɛsan ahyɛ mpɔbɔ abɔbɔ aberanteɛ no na ahyɛ foot kyena hɔ no ɔnsɛm bɔ no kyerɛ sɛ nyame ntimi nyɛ bi ma wo sɛ awurade yɛ bi ma obi na wobɔ wo nsɛm a adanse no wɔ around hɔ a ebi bɛtumi atɔ wo so efiri hɔ no ɛtoa so kɔɔ ne babaa so me baba yi so wɔ school nursing training wɔ Kwalebu ɔda sɔre ya de nan ahono na efiri ahono ɛna otwa de sɛnde me na ya woda sa de bɛkye kula ya woda de bɛkye fie da ɔde ba me ba so me ho wo so hwɛ deɛ ɔba ne nursing student nurse a bibi anyɛ no ɔda sɔre na kyerɛ sɛ maame no so no mayɛ tu pɛ o ɔbaa ne bɛrima nti Bible sɛ ɔtere ne ni ama ne dɔɔso yɛnhia sɛ Yesu sɛ ma monyaa mpaebɔ da Yesu sɛ mɔmmɔ mpae na mankɔ nso wiem nti mehyɛ wo sɛ 2024 ɛnyɛ si da nkwa na yɛbɔ mpae ɛnyɛ si da nkwa no baabi bi ɔwɔ biara yɛsɔre Awurade ahokeka kwan so bia no fa ho hyɛ mu na Awurade abɔ ho mpae nti wɔnyɛ Awurade nsa na adwuma bɔn saa na bi kɔ obi ba so sɛ wasɛe kɔ obi ba so yɛsɛ wawu anso afe wei Awurade bɛhwɛ wo so amen Awurade ho ɛma ho ma asɛm amen me pa kyɛw enti Friday me bae ɛna me de kyerɛ sɔfo maame ɔsɛ ɛnyɛ adwuma ɛna me kɔɔ papa ohu ya na ɔsɛ dabi kɔfa adeɛ bla me a na mɛyɛ Nyankopɔn ne me die Amerika kɔ fie kɔfa ade korɔ bae papa hu me mmɔbɔ hu me sɛ ne me siteɛ me hu mmɔborɔ ɔno a wasɛ ne nan ne nyinaa ɛyɛ tu te sɛ deɛ obi atu na aduro no ɛna ɔno a yɛ akwankyerɛ maame wɔyɛ yɛ a yɛsi yɛnkɔyɛ kidney test kyɛ sɛ test no ahodoɔ bebree
ɔkae kora de yɛ ekumi ɛna mbɛ papa sɛ yɛkɔyɛ afei deɛ biribi abɛhyɛ ne bo ha mokɔyɛ ne bo na yɛse ne nsono na aboba abɛgu ne bo ɛne yɛsan kɔyɛ ebiem a yɛse kidney stones bi wɔ ho nsuo tae ho yɛsan kɔyɛ ebiem a afei yɛse typhoid papa ma yɛ akwankyɛn na ɔmo no keka sɛ wei no wɔwɔ no papa ma yɛ akwankyɛn na afei deɛ yɛhu sɛ akɔyɛ ulcer ɛna typhoid awurade adawoloma wahu me mmɔbɔ ɛna watumi agye me mmɛyɛ ama me n'ani nyinaa kɔ sɛ deɛ na ɛsie ɛna ɔkɔ ɔninie maame nurse anyame adawoloma wayi anugu ase yale wɔ su ne nyinaa firi me so papa meda wase nyankopɔn hyira mama ɛyɛ awurade na ayɛ wo a ɔhaw bi wokɔ yadeɛ sɛ yɛ wo ba ɛyɛ wo ankasa wokunu wo yere megyina adanseɛ so sɛ wofiri dɛm hɔ akɔ anaasɛ wohwɛ yɛn anaasɛ wotie yɛn no awurade ma na yaresa no bi ntɔ wo so wɔ yesu dɛm mu amen ama me paa mmerɛ kakra bi bɛɛ 8 years ago na me wɔ university yare bi bɔɔ me a na ɛyɛ ɔmo sɛ cancerous disease enti na efifi me n'ase na ɛforo ba me soro meyɛ surgery nko 5 times ti ɔmo atwa me honam no bi kɔ ama me paa 5 times ti ɔmo atwa me honam no bi kɔ South Africa kɔyɛ test ɔmo sɛ ɛforo ɛkɔ so foro kɔ soro a sɛ etwa me nan no eti me bɛbɔ papa amaneɛ papa maama kwankyerɛ ɛma yareɛ no ɛkɔɛ ɛbrɛ a na yɛbie agye so branch ano na me mpaboa no nyinaa yɛ mogya nanso na maka me si esi so ɛde yɛ ɔhyerɛn saa da no so paa ne ɛsom a mekɛse Steven bra na maka me si esi so me sɛ awurade adwuma a meyɛ nyame adwuma a meyɛ fa so na ɛsa me yareɛ for the past 3 years ni mehu yareɛ no biem deɛ ɛtɔ so biem na m'adwuma so ho sɛm ayɛ den mewie university 2017 ɛna mewie me service 2018 meyɛ no lands commission na yɛtumi de list ɛkɔ Accra ɔmo ka sɛ menka hɔ because mebɔ me ho mmɔden na yɛmfa m'adwuma yɛtumi de list kɔ me a medin di kan na bɛba ne yɛyi medin afirim yɛsɛ yɛamfa me ne nyinaa mampa aba ɛna mebaa papa hɔ na mbɛgye akwankyerɛ papa sɛ Steven ɛbɛyɛ yie kɔsoa na gyina gyidie na ɛbɛyɛ yie last year mewɔ hɔ a na yɛfrɛ me interview bebrebe a makɔ nyinaa yɛamfa me papa maa me direction ɛna meyɛ na anadwo mema no direction ɛyɛ just communion wine na me sɛ ɔnyɛ mema woyɛ no for how many days na ɔde yɛ wieɛ papa meyɛ no 7 days anadwo nko a na ɔsɔre anadwo 12 woyɛ wie deɛ na ɛsiyɛ day na meyɛ wieɛ no saa day na mekɔ adwuma na ɔmo afrɛ me firi Accra sɛ ɔmo yɛ sorry sɛ my appointment na kyɛ mmɛgye my appointment sɛsi a megyina ha yi yɛma my appointment no ɛyɛ hɔ sɛ nka me serve for some years bɛɛ 3 years ɛkɔ ansa na yɛayɛ me head ɛn sɛsi a megyina hɔ yɛma my appointment no just 1 month pɛ ɛne yɛyɛ me district municipal officer me head district mako mmiɛnsa me head Asante Achim Central North ɛna South nti dwa so kɔnɔngo agogo nyinaa hyɛ m'asɛm na meyɛ pani deɛ nyame ayɛ ama me no mekasa meka adeɛ bɛkye ha papa nyame nhyira wo awurade na ayɛ nyame nhyira wo yɛmfa nomonyam no nyinaa ma awurade nyankopɔn wo a wohwɛ me a wotie me a ɔhaw bi amanneɛ bi sɛ yɛ wo ba sɛ yɛ wo kunu sɛ yɛ wo nnua ɛnɛ nwosra na ɛboa Steven no ɔnso ɛbɛboa saa wɔ Yesu din mu sese mitumi ɛhyɛ mpaboa ɛbɔ live bi a mepɛ recently na papa ɛhyɛ me nkɔm ɛwɔ ha sɛ ɛnkyɛ nyame bɛpagya me ɛnkyɛ ɔmbɛhu sɛ meka si hɔ ampa nso matɔ kaa ne bi nyame adom ankɔsira wɔ dɛm ha paa enti sɛ wowɔ ha na ɔmmerɛ nso yɛma waba mu yɛma wɔ akwankyerɛ nso a nyagyidie na ɛyɛ nyame nhyira papa nyame nhyira obiara amen bɔ nsɛm awurade nyankopɔn Bishop
Yenu apamansi nyame enshira na nyame enye okese. Yenu apamansi nasi ekopie abrochima mu 15 years. O pepipes na odi aye adwuma wa prem so apem so na onya bi. We try first one anye ye. We try second one anye ye. Na de etoso mi ensano na bishop abrantensi obam na oba na ase eka kire no no na ode ba bishop wanem se na ase atra approachima mu 15 years wa pe documents a onya enti bishop buano papa wose wone no ebompaye wone na ase no so ebompaye na o ma na kwankire e wa approachima mu emaneye na ase no eye akwankire no ene mpai ba opoma no no wode kopos wa nyame adom na nsa aka ne papers no 15 years I know one prayer when you know nanensa aka bishop was na waji plot for 10 years na untimi anya associate but ebra ubom payama no e manensa aka ni documents ni nyina and na okasa na so no abepeja efie e de si asase so a ujina ha no that answer for adiase what in nyame nshira na nyame nya okase wa adansi a wa manato monso abusua no so na me kasa sam se mo bebe na mo se mo frɛ papa mo nya papa mami we me ni mo da udi adansa so no bebre bia no wona me kasa to do frɛ me na wa nyame a osoma na se omra me kan che me se wa frɛ me wa nyame ama kan kyerɛ se onya voice note to mami ana se on send message mami na me nkyerɛ ne time of frɛ me a obi nyame o ma hadaw anso so mena na bompae enne anso bi akotena osa wanya pepa na wasan dia bagana obu oso enu nti waka ho nti adenti ena wo omra ho ase na Nyankopon fa yeso mwa na ne na Awurade ase papa ya dasi se nyame ya fa so ama maame no enya ne pepa Awurade na aye fa ne bunyame nyina Hallelujah. Amen. Yama yensema Nyankopon. Yama onsamofio. Me kachira o sa o ha no nyame betimi ayo. Yes. Bibi bie ni ho a nyame bemu a. Enyeye. O ha na di mfie sai. So what say the wakotra aburikyo 15 years. Won't be managing. Nyane papers. So what say wabusu ani bi ubabi ukura. O chira program no. For the photo be chira. For the documents be chira. Yes, Lord. Oh, we are what's a hume. Chira the okakoye. That's a baba. Jesus. Oh, ya dear. Ahodo. Amanfo di ho adanse na eduma sem and no one say communion one na me di akwankyere ma abrante no o di adanse o kyere meche communion one na ma obi bi obeba so le free obi bi a oba God of possibility prayer festival de bi enim se oba ye che Thursday ye che ma obi bi a free ye ton it o che ni pardon bi o mo baba bi obi abenya bi na no na me se fa waduma ho bibi bra de atoso mieno ade bi a opa ye den no twiregu krata so na fabra anansa o documents bi ye no photocopy na fabra ne be peja communion wine wo dem ha ne we a me kire de emfa nye na also for after this program no dance ye be bawo Yes, Lord. and be ye den Amen. Jesus. awarefo asujadefo Jesus. aware no ma ye den wa pe ba che me say bibi a upebia na ayeden fa ho bibi bra Yes. o chere time no ya anopa na Yes. e ya anopa o anopa Yes. enti anopa anu be ye den Yes. mo amoma e wo problem o hu akura no sa se bibi e koso na bra bo mo onti ase o chere fa no bra o chere o ko school me na me team ye de yensa be gu ne so abokide mpae na me chere de okoso akoye ma no na Awurade nam na dom so o kra no bu akra communion when na me che mama o de afa ni tim why say the tia ye say bibia ye say akra no ye say obejo o sua nwoma so a obehu Yes. Nyankopon kuto oba bibia mu a Ayeye. ena sa utie nyame asem na ye keka nti we mo so
Womuni ama na soliti omuni o. As one trafie. Yes. Otu wana mo. Enu nti na toda. Yesu se maye nya ye mu nhia mudie. Anada enti yonko asore dem. Enti maame na eye moja tu no. Mfenshia dumie no. Oko Yesu nche wa hefa. So na frank. Ewa hefa osofo. Ewo bra na oko asore dem. Mo ahona me person kan. Maame na ne mu akwan for 18 years no. Ehimfa na why onya na ya. So dem. Enti toda wo hawo no ye ne brebre. Ena so Uba ne boot ne frebi na fa dropping na fa bra upoma wafa dropping ne do ko se so keke so nya na keke ya friends say pradiano frebi ne fa omra na ye mo pa ye ma on chira ya kupon chira amen and also for by me 30 seconds there no ka chira amanfo program ya ba dance ye free boba Bishop Awurade Nyankopon enhyira kakra meka ne sɛ Onyankopon sa wama so ofia na ano ɔden na papa kwanya nyame fa so a ɔde yɛ adwuma no meti adanse me papa no de ba me ho asa adwiri me esi wɔ manim ba me sɛ tie no me ho adwiri me pa wo de ɔhwɛ kwanya nyame fa so de yɛ adwuma ɔkyerɛ wo sɛ communion one abrantie no no ebere dumienu na Awurade nam so de ayalesa kɛseɛ se bae enipa pii abadam ha God of Possibility program yi ɔmo so aba abɛgye ɔmo adanseɛ enti ɛsɛ deɛ mebusa sɛ utifie pa ɛkyena wo yɛ dɛ holiday ye tie ya machia ye nyahwe enti nyame boa ɛkyena no fa yɛ wo kra enkwagye wo de adwuma ye wo ye front liners e gina omo so but wo betena fie wo betena TV so at the end of the day no unya hwe fa ye wo kra ho adwuma enti ne ye say e holiday ema enti e kire Nyankopon ya adma odifo na kanya no one no man gina won na so sun konkru tumi ebesi no so yes Ewurade ba ye adwuma ti e to ye sa from cement na fie bo na be pie mu ha Ewurade be kasa mo amen amen one so amrebia na meba bo so baba ko abomi no say oh my bompa ya che omo am say ya bompa ya che for there na o ka chrom you quotation ba Bishop nya gopo e shira pa na onye okese esanse abosoba ene ma eja epai eja na nto aso nso ene kumwa nsampobre o kan Exodus nguma no mu a Bible ma me no mienu di adanse se Israel fo no nyame hye o mo se emfia hanan eduru a obeyi mo afiri nkwaso mu na nso aduasa beto aso by Bible say omu nyina omu ya akwankyere maako edu de tosu du baako ansana Follow enne dom eja omutin solintia nipa ba kwa soleti abusua kuo enyina emfinhia 430 years oso mmo nko beto mo ya kwanche dikan resource ba nya sa anya adwuma eya adwuma be ste no oseme mmo nko omo ya kwanche tosumienu oseme mmo nko emponchani baaye edwie baaye esumu baaye asukotwea baaye eja tofri so baaye oseme mmo nko until say last one o ma follow eni fie bia mu o mizdi maka wuwu ye ansa no mu nyina ye bia no afie bia na ye wom ansa no mo makọ ti so ba ne wa ba ya kwanche na wa ba sole china wa ba God of Possibility Prayer Conference the edition first edition second edition third edition we na to so free for edition but more than 2 na mo bla enkosi se wo haw no to betwa no enyai bata wo be basa ko se wo haw no to betwa na bonsam no so wo si kwa no ne nsa be gene na obegya wo ama wo so wa fa ho ade esan se bishop no de na bamumwe ade ba kwa mepe wo ye papa no abambuo pani na akwa to da bia na sofo ne abambuo bu ne to da bia ne apem wo se hwe mo de mo hu no de mo mu hu ne de mo mu hu ya ba bia me ko be hwa na mo apa wo gina so sa na nyame ama Jesus obitimi ya kwankyere 1 year 6 months ansana ne kwan na bie wo ye ba akwa ye mienu ye de to aso miensa adanse ye baba ya go for nshira wo hallelujah amen asofo to da kura na me de ya make asakura nya obi kura wa basi da kura keke yes obu ho okọ Pentecost okọ Roman okọ Anglican okọ Methodist CAC na ba mabu edu kwasa da kura ngwa
not if you say masom nyame saa na won kan obi akotra bensada yes asta wan fido ne da no duru ye no onya yare It would be another 38. Play Bible, you see, I can't be a Bible. Oh, Yamaya Hokai. Yes, Minima so for the team. Oh, Jesus. Yammy fire so. Yes, of fire, dear. Yes, Lord. Ain't this already an idea? You know your back show crying. Now, one of them says, see the hour, no dear, a Yamia Sabnem Pan. Oh, Jesus. Then I am, sir, well, and they show close. Now, Bishop, I dance about I say Musaka Crowum. Atlanta no ball football. No. Was it not down for me? Or mobile bono, park and no be Tian and also. Anna and Nana shall say, probably pure and no. Already be when you see two in the afternoon, bear born no more bonus to be any park and so. And Trump, on your coupon for so much animal. Oh, the one you get no Yansan Baya, dear, a small for Paul. So, what friend say, or mess around, not one ma. So, because of Wapan or was Satan. It's It didn't say I am Paula. Want to me, Amma. And the must have the Ajo and you know. Now, they are shining none of son. I wanted to protest to Aboba. Nona or some for Obiba Pejaye. Now call you talented. Call Nona can or the can near back. Young Jenny probably brought my bobola or Mabushia and Yan Munya. Young prayer about one Ghana for us to say, yes, stop back what could be a woman city. And to Wafan and I was sure. What is the castle of Befi or Boba Quan? I saw Banner Duno Swan. Obi about Nina Fuma Solinti Adibino. Solitia. I saw for Mube Brother there. So far by any. That's right. Your watch night. And now, ye bomb by your son and say, me, Obi, you say a bois or walk a walk crama. Yeah, pass on few. Now, Obintina or Oba, it's Obian in a home pie. Or so for best 5 days. I'm a one grab them. Sister Baku, Tiamu, some who's a one can. Or so for physically, no. Now, I want the ceremony. A crama set, someone making. Or more way to form a normal fellowship. Someone sees you. Also for men no bomb pie, I didn't free the fee. Yes, no my mom pie. Then send it to me. Also for your phone watching I to do fee. Or more fee no a feature be a Cassian. Now, prana dress that the more physical. As at the time, physical. You want to be a check. It's when Sana Yamia who Mabwa. Now, what the Anna sell? Mr. Yaman Kyle. Amen. Kyle back. Amen. Uncle Mount. Amen. Dinner or Drubabino. Or so Beshan above Wama. Some Besha was so. Oh, Jesus. Come out. Yes. Now, one day. Master. I want you to pursue me. Oh, Jesus. Peja Ushona Yama. Peja Ushona documents in a month. A radini pepi a wapeja ni insone ni document. Oh, Jesus. Me shenya kupwa semu to me. Jesus. Nyamia semu ahode. Yes, Lord. Se insue nani Yesu moja. Amen. Insue nani ayarisensu. Amen. Insue nani insencheninsu. Amen. The odi insue beye biara. Jesus. Radima wadansi. Amen. Friend yami to me go phone no so. Amen. O documents ne so. Amen. Yami ma wadansi. Amen. O Yesu demo ana mabompai. Amen. Amen. So say amen. Amen. My crowd say wow person me name team no ya no bomb pie no. Numbers in the free 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 967 967 0557 0557 30 30 90 90
80 0557 30 90 80 and 0553 53 89 0553 89 Shira upi say na one ya som ye and mo amopem Bible aboni nyina ochira homache ayesompa first service 5 to 6 na pabo kase na nkasa de efre ochira do pan 9 o'clock ko be bia asase na so na be 10 na ya soja na no na ede ebedi mpaye anu mpaye ochira service ochira na memenda service ya ko bon shira sabre dia me do shawrade nsa amen fi o shawrade nsa amen ewrade ma na obeda na ona be ye wode amen wo yesu temo na me mo ho ba ho ma asem me do hye kristo mo jem me do fi o ma no wabusua nyina wo yesu temo na mabọ mpa je me so say amen amen yesu ama ye be san hia ochina same time and a first service and as all of you bye bye.